Oya, TVGH. Ɛyɛ paa. Ɛyɛ paa sɛ mahyia wo ha. Ɛyɛ sɛ wahyia me ne wa. Enwunu tɔ mu anka meba wo fie hɔ. Maame, mate sɛ yɛsɛ wo ne me boy hyehyɛ hɔ. Ɛyɛ nokorɛ. O boy bɛn na woka ne ho asɛm? Me boy a me ne no te, me boy a me ne no te, wonim no. Yɛfrɛ ne sɛn? Wonim me boy? Mepakyɛw me me boys deɛ ɔmo dɔɔso nti mennim deɛ woka n'asɛm. Mm, ɔmo bɛdɔɔso ampa. Nti me me deɛ na ade ayɛ ayiwa o. Me deɛ na wabɛgye aka ho anaa wonim Ɛna sɛ me se me boy ne me boy na bɛn te. wonim ne din? Kofi Aka. Ɛno nti na wo wohyia no. Ka meba wo hɔ na awia. Wo ba me me hɔ ho. Anaa woka sɛ mɛmmerɛ. Maame meka asɛm akyerɛ wo. Wo ne rockstar baby girl one ɛna ɛdili no why? Ɛnɛ na ayɛ kɛse. Hyɛ. Meka akyerɛ wo sɛ wopɛ sɛ wokɔ antoa so deɛ a maame wopɛ sɛ wokɔ antoa so deɛ a. M'awura, ɛdeɛn na ɛkɔ soɔ? Satan, awura yi se me magye ne boy. Maame, na ɛno nti na wobɛbɔ no dua ku ni? Na sɛ wobɔ no dua na sɛ oku no a, ɛno no ɛyɛ me me Satan, me na mayɛ anaa? Nea ɔna ayɛ, ɔna abɛgye me boy na mabɔ no, mɛbɔ no dua ku no, nti ɔno ana pɛ na wabɛgye me boy. Ɔn sɛ ɔman no a ɛwɔ mu no, sɛ biribi ani a na ɛyɛ sɛ me me Satan, sɛ me na mayɛ. Nso ade bi wɔ hɔ a, ɛyɛ mo su ne mo ban. Maame, wofiri fie bɛn mu? Mefiri Auntie Ataa mo fie hɔ no. Auntie Ataa fie hɔ no, ɛyɛ me a na mede adwaman adɔ adɔba mu. Saa na mobɛyɛ. Why? Mobɛwo basabasabasa. Sɛbi, mobɔ mobɔ apɔnkye dwonsɔ koraa tra a, ɛde awoɔ na ɛbɛba. Why? Kɔ so ara na gye amanfoɔ kunu nom. Ɛne wɔn boys. Sɛbi, adwaman no deɛ mobɛbɔ ara, monnya mmɔ nwiei. Wohyɛ me animuonyam. Meda ase, ɛfiri sɛ ɛno ara na me, meyɛ a mede didie. Ɛyɛ, kɔ so na yɛ, ɛfiri sɛ mo twerɛ no koraa ka sɛ nsa anyɛ adwuma no, ɛnnidi. Ampa. Ɛyɛ adwuma na woyɛ no. Why? Kɔ so ara na yɛ ma me. Ɛyɛ adwuma na woyɛ no, wokɔ wie a na ɛnyɛ. Why? Ate a. Na mmom, deɛ ɛbɛsi akyire biara no, ɛhɔ deɛ Satan, ne nsa nni mu bi. Meda mo ase bebree. Ɔte adwaman no, sɛ ɔte deɛ bɔnsam no ka kyerɛ no, ɔse deɛ ɛbɛsi akyire deɛ, ɔni hɔ bi. Oya Soro Oya TVGH like, subscribe, share and comment. Tɔ tɔ. Hello Ghanafoɔ, Nana Yeboah me bio, me na masan abɛpue ha no, maka akyerɛ wo sɛ baabi a Honhom Kronkron nni hɔ no, me Nana Yeboah hwɛ mmoa wonnya me da. Sɛ meka kyerɛ wo, ɛnɛ me na menie. Tour no a yɛrekɔ no, ninth December, ɛnyɛ easy. Wei deɛ fi biara nni ho. Ɛnyɛ afei na wobɛgyegye wo sika ayɛ dɛn adie. Nana Yeboah me na mebɔ ha no. Me medi mu tintiman. Africa Exchange. Ɛna de yɛrekɔ na yɛrekɔ yi yɛrekɔ Dubai. A yɛrekɔ no ninth December boa wo ho sika no yɛ ketewaa bi mese sɛ sika no ɛyɛ ketewaa bi ɛnyɛ afei na obi bɛgye wo sika ayɛ dɛn adie. Anigyeɛ anigyeɛ, biribiara biribiara, wo a wopɛ adwuma ayɛ, wo a wobɛba anaa wo a wobɛka hɔ, wonni problem. Ɔmo office no wɔ Santase opposite Beauty Queen, mese frɛ Africa Exchange Travelling and Tour mese sɛn Africa Exchange Travelling and Tour wɔn bɛyɛ biribiara yɛ dɛn ama wo but ɛnyɛ hɔ nko ara na apɛ sɛ wokɔ a yɛde wo bɛkɔ wopɛ sɛ wokɔ US o UK o eh, Hamburg man mu o France o kyerɛ sɛ country biara so no wɔn de wo bɛkɔ nea ehia ne sɛ ɔbɛba Wobɛba. Woantumi amma w'ɔfese hɔ no koraa no a, frɛ nɔmba yi a ɛgu screen no so no. Nɔmba no ara na frɛ. Ɛne wɔn nni nsawɔsoɔ. Wobɛhu wɔn. Na me deɛ tɔɔ wei deɛ ninth December de na na yɛbo adeɛ. Mese, baabi a wɔkɔ biara, mese, matu atare wɔn sɛ bɔnwono. Me, matu atare wɔn sɛ bɔnwono. Sɛdeɛ bɔnwono atu atare no. Africa Exchange, Travelling and Tour. Bra na wo sika no kakraa bi. Bye bye.